Ti message amedo bro nani. Yes. We metu an konkon ma me se me nkase mu. So what I say? Yes. Until life so who say obi edi nkonimu a enye se eye mmere saa bibi tachire adantina enipa nyina atonyum na ya saponko a de otonyum a na obi ani age so what I say? Yes. Brother Sami otoa na obi ani age na meboa oba pa Kristi na obi ani age na meboa ampa azie ni abranti ampon As ye omo to gospel musicians for no ye ka omo Ghana omo ko betaze mudoso adetina best 10 pena omo nko an ye to omo ga tumi bita omo achi ampa shiraka nyakopon din da amen nti wiase se wo ye bibi na tumi binta chira ade ni ntimi nye yi Jase o me no kan yi. Dobu a fizu osi so. So ma no kokokura so onton a obeboka koko. Mansa obeboka. Mansa. Kane ya na chichiri nsuo kura ton kura no. Obi timi chichiri pipe a wo nsuo no wanto. Wo pu pipe na okoto rubber airfo. Boboka. Beto nsuo na sa boka. Tumi bi enta wachi. So what I say? Yes. Nti wenti na yaba Nyankopon nche. Si ebe bompaye. Ni opetumi a ebeta yachi ama bibi aye yetima ede aye ye. Urade hu ya mabo. Amen. Tumi bi wo wiase. Say to me no. Se binta wachi a mesu ye bibia anya dai. Enye ye. Asema no bekan obi a wote bia ba ya dance bi ni. Aba. Adenti na wo padwuma. Wo padwuma pa, wo padwuma. Ye dwuma. Baby to be sorry ahomache no me ansa. Ye pon watch night ya. Be 3:30 no wo ko no obabi nam kwa ho wo ko peka. The whole year was sorry 3:30 sa enso afere be so no no sa adeka onika pre otena se a wo hunu de odi ni sika ye enso sika na hye adwuma na wo ye no tumi bi enta wachi debi urade hu ya mabo amen yanyina na yatu kwai si ko pesika be fie obi ya adwuma abosome miensa na yayi nadi nti obetre fie de nisika nyina awie ansa na wasa nya adwuma obi so adwuma okomu wa ye adwuma no saa bepem na ese kura ya mane pani nti asema me kan sese wabrabo wo hia abrabo ase no se na eko se niema nko yie dia na je se tumi bi anya dai anta wachi this one share wiase wei ubani na musa ebe won konsa sa one day no owo de sa to so na de awre ho akoda this one pabo yi a ye de asi ho aye ba beye no tie miye omune mpaibo ye mpabo na sa mpabo wei ye mpabo a bia obebi bia no you're very serious. You're serious. Mwene Nyagudi. Zwa mwene ya mrea. Na tumia. Emeni pati mitina siwa sasi weso. Ama dia oye ni ye na meta wajia. Sisa. Mesiba ye dene. Be diamao. Ndoma mwini se tumi ni binyina. Yefo mubirigufo. Ukuwa semtire nipa. Enko nipa sum na kona komam abadwani so what you say? Yes. Wuri nipa nyina bebom atu anamo won benya nsunsu aso papa onko a yebeyi wato atwene obi ku anadwuma a wo ye no
ana obafa oduma no koye adwuma bi ba ko ba ya adwuma wura no hwɛ sa also mayi wadi do de ba ya me hye wanem obo ne ya wusu tumi bi enta wachi tawachi shiraka yakobo dida amen dialofunum yote asase a ahohom a wo monye na wo mtirim woden na wo sey ade ewo so bi ye no mo tie you say ya kwa say ewi ase kwa say no ase amfa ho ankodom free mason occultism ba conference Illuminati ene de keka ho a ase wan hwe ya wonye yi da say de yakọ soro no rane ho ya mabo amen abanti bi no tu oye galam say ni bi oye adwuma no anu nya gold no bi a obeye bibia wie de abakumase obesesa no obeton no agi sika no na gold nyina yitum odi ba ha be kire galam say na wo tu no gold na wo tu no tumi bi anya dai enta na chi dabi hallelujah amen anuntina yeyi na wotwe si ho sa ye betwai tumi nyina wura nanim ye ke tumi a ye woni wura onu otwedi ampo ye betwai nanim aba disamba bo ya ye bayi mesra wo wodi nyama di awura ebia na wanya nsa biem obade kai na amen tumi bi awasase wo so a eno na ebe nipa nkyeye a na de wo ye bi yie tumi bi wasase so o ka se bi a kire wuku ana wo ye no o ka se ye kwa ho enya kwa oba se bi abaka kire wuku bi aka ya wo se mate ne wo ye tumi bi tawachi tumi bi ara tawachi oba be so ka se kire wuku ana ho kura na hi ompo ni ma hwe o na wo ware no tumi bi enta wachi dabi ukon empty to wasam nko be masum yes amen amen dia woniema aya kwansidie bi a esisi nipa nim aya kwansidie esisi nipa nim obi dia ye bepo obi su dia ye retaining wall ye ka retaining wall a concrete ye dia anwo so a esoso ahyehye ni cement ye do so dia gum ene siwanim ni siwanim okwengo wonso kura asasabro ne ayi se ku be ne wo huri we unwiri maza umia mi animre yami animre and that's what the agura obi betimi adi tumi bi atwe wo adwuma wo ye no obetwe adwuma no tumi abeka ne de ho na fo adwuma na start sinking ndi yampa nyina ne sa wakira bia wodi gidie ebe wura wo dam ha kwasi ada no wai bonu ko wura de fa bo ne chao amen na won sha won so amen na won tie Bible amen shiraka yakobo dida amen ada na wawo ma obi tia wo ma mako nso ne ma ne da so ni ne baba akokora em enso no yeah manso no o trasa wo sa me manso me ne da so ba akokora em maame bi wo kurobi buru kurobi mode o mema nko enkono mema nko yes anwo ba 9 one day no frɛ ne ma nya ka che o mo sɛ mema asema me ka che mu ntie ne ye mu nyina mu nua ketewa ne be ye yie nti mu nka na mra mo ho na so ye yie a waka mu aboa mu abehwe mu ka che umpere nti mpanofo no mu nka na mra mo ho mu no sort ase unye ska tompaboa ma no tatade unye duane a ene ne ntonsedi na wo no unye yi a momo nwotwe ne de mu ye wura obia ne ho be yi oh ne bie bunu bie bunu nkwase asem mami wonya correct membe ma tse me makusku awie eno asem ayusu nyansa no ma shabrabo na se
urudu rada we kono wapem akora de share school ase no awie afọ start business or magazine ni na ahe saa me bi no afọ start ko Japan ko fa engines kura ina nyesika set yo ska de woska o ko man ko fo woska wa o fo woska wa yeah Ghana yɛden kase Ghana yɛden amame kase Ghana yɛden ayɛden amame kase yɛden bɛsi kɔ bɛ atasema so ne ade ayi kɔkutin esi dɛ bi wɔ atasema so ɔmfrɛ sɛ panaku ɔne asantema abɔfoɔ no na ɛhyɛn fence wɔ ɔsi sɛ afie ne pension house ɛnu nansa wodi firi wɔde sɛ me kura men kan say America be bia na yetasi we whatever say we free precise radio kwai no e be say akwatasema so aha wodi ko Dr. Boatin hospital no left ho no White House bi si wo bi say o mo se ko kute dia so that say yes and obofo so be si fie bi wo papa ye wonye sika sa wo pogu transport na sefo no ho no if you people see no and so painting white mitimi hwe fie ni sa na me ye man ko ye o sika de no kwasam o maza obi aka se sika nya obo na adwenye monko check no sika ye fie na fe bofo fie no efe brutal na no kire me efe Shiraka Nyankopon do that. Amen. So what I say? Yes. Di Nyankopon no a obo na saase no. Opa, obama utumi bi. Yes. Na de atena so. No aka che o se di. Ewi aso omo don Freemason ni ade ni nyina no. Metaka na ha o. Nyankopon mo sikani a opa akodom ayi free carpenter. Free carpenter. Enye Freemason. Me na make a kire wo. Enye unya sika. Se nyame a mozikani a wo mo edom sane me enyi aye nyina ye wo mo nyame ba mo sikafo ampa na o mo mfa ayeyi a manyankopon ndi safo ni nyina nso onyankopon twe wo maso so ta say yes do there wo will say nyankopon boss ni asase no wori na wo due yedie di manipa du be hwe yedie afiri ni nchai se de be ya wo yedie mu no benya sondue na nkoye se mi di yie asumini asondue meni ni pahia ye kanfo me ye bomba so na nso me ko me badum a na ayesu diana funum so wa mom paye ama se tumi ni bi amfa no wa me batawa ade bi abeyi bi enye yie ye no kwa shiraka nyamiri amen dunyane ma kwasi ada no anopa no yenyina yewo akwankyera obi aba mpabo ni bibia obeye ti wiye wia na waba inside ni aye mpabo no asre nyankopon wa se tumi wura no behu yemobo ebo sisi ane apon sanda na adwene be sa be watch night o dem ha sabe bompaya so afre nyankopon manda nacho ye beba Monday anopa beba ye manajo ebenada ye beba anopa kuada no ho no de akwankyere bi bai se yenhyira pan no so yemfa ngosra no musu ne yenhyira so na obi obedi pan no bibia no se wo how to say de ekura onyankopon be dey be ye fruso du kwara no ye be sa akwankyere no amen ye wia ukwa ye baba fode de abo asenka no oba de mfa ba ne nche amen nti asenka no ye bo fode de akotua se de be ya se de ye adwuma no e be kosa amaye
Sasa nka adwuma na me ya saa no tumi edi akire so eso me start here no master di nyama bebiri omodo omo akoma di akire boa e pa omanya ba bi agina aba omanya ba bi agina ndi ukuada no bomoden ko say ya de ka be over 40 something thousand sentiment tue ka no a ni enya bia nto akire a ebegu ana ade no so nya no ba bi esese agai ana wo mo bi TV station radio station we kura nyame na boa yo komo mpene no lost TV lost radio nyame na boa ye ka Mr. Lawson ne yere ne mpanifo na akoma ma me sa chance ndu kuada no ye baba fode wa ha wo scan ba bompa ye se wo da kopoti asefo Jacob bet wo no wasoma no sika ya me di koyi me pese upagya mabrabo ni hade shiraka nyame di da amen yawada ye be sa beto ampa bo no so efiada ye be ba nopa ne apon tere fia na adwo na ye wi muntie me ye wo da kopɔ de asɛm bi akyerɛ na asɛm onyankopɔn de kyerɛ odifoɔ no mehu sɛ asɛm no efiri nyame paa to sɛ me ma wɔn de aboa mi ansa begu a honhom no ka kyerɛ odifoɔ no sɛ mpaabɔ no a yɛyɛ no yɛbɔ mpa yɛ sɛ nneɛma bia esi yɛ kwae na ayɛ ɔhaw biara no onyame nyimfiri yɛ so na nyɛ saa to odifoɔ no se wɔn kɔ adeɛ na ɛyɛ suade wɔn ti obi na ne kasa sɛ ɔmo a ɛbɛyɛ mpaabɔ no nyinaa no obiara mpɛ aboɔ mmiɛnsa sei muntie mi yie nti boɔ no ɔn deɛ mɛmɛ de ka afa no fa se yia ɛna mo hɛn wɔn afɛ bo bi anso a aso nkɔfoɔ kye bi si ne gu a hɛn wɔn afɛ bi wa kɔpɔ deɛ ɔbɛ bi ɔbɛfa sei so ɔho mmiɛnsa sei na me bu ho atɛ no ɛsɛ sɛ yɛde boɔ no starting mpaabɔ no kwasi ada nti kwasiara no ba fa boɔ no gu bag mu tie deɛ meka ni obi a bɛbɛ bibia pɛ boɔ no mmiɛnsa na fa gu bag mu nti ɛwɔ mu a na wɔyi na wɔabɔ mpa yɛ sɛ ade biada a ɛyɛ kwansideɛ tie mi o a ɛwɔ abrabɔ mu biara no Onyankopɔn mfa nwura boɔ yi mu nti bɔbɔ mpa yɛ kakra saa firi kwasiara na kɔpem efia na adwo no efia da no ɛbɔ na adwo wa mpɛpɛpɛ a obiara bɛyi ne boɔ no saa mmerɛ yakotu amena no ɛwɔ akyire hɔ nti yi boɔ no a yɛde nwosa bɛgu boɔ no nyinaa so na yɛbɔ mpa yɛ deɛ bɔ mpa yɛ ne wie a yɛde boɔ no kɔ agugu amena no mu ne yɛayɛ dɛ ne yɛakata sɛ so wɔnsɛm Onyankopɔn tumi nti ewie a na afei deɛ toa soɔ no yɛayɛ ma obiara nti efira no deɛ mesɛ bɛfiri abɛyɛ sɛdeɛ 31st adakyi gye no ɔde efiri a saa na Friday bɛfiri a saa na bɛyɛ because yɛbɛsɛ yɛ berɛ nti yɛsɛ yɛyɛ akwankyerɛ no pɛpɛpɛpɛ mu obiara na Onyankopɔn bɛhu yɛ mmɔbɔ ɔbaa deɛ mfa ba ne nkyɛ amen mesi abrabɔ a yɛbɔ no tumi bi yɛrɛ edi akyire tumi bi di akyire nsa tumi no ebi nta wɔkyi a sista obrɛ wabrabo obi timi ne bɛma bi bɔ bra saa ɔde bɛma ne bɛma ndi kapre ba o last minute sista bi hyia ɔso okunu bɛwade no okunu kɔgye na adamfo bi da mu nkonwa adamfo ne fine ɛna de bɛsisi ne dɛm di no maame so ɔmo mpene ma ne nware bɛma no sɛ na bɛma no wɔyɛ daakye bilonia ɛna ɔbaa no so ɔno ano bɛware no sɛdeɛ bɔ ne sie nye sika no masa obi a wɔware no ɔkɔgye obi nkonnwa obi standing fine na de bɛsi ne dɛm o na kapɛte koraa nsɔ ɛna ɔmo yɛ sikafoɔ yes kafo ɔbaa de ehu yɛ mabɔ daa amen duadafoɔ
ebira so se tumi wura no a obie abrabo papa kwa men nipa no obepoa ye na fe akwaside bi esisi ye nim bia no wo yi firi ho ne enya sodue enya kopon kae da amen obu o ni made pa so enso ya on paase oni made pa me hu oni made papa enso ya enso ya on paase akobe so be a chartered accountant we said yes ne dene sa de no ti si obi abeso we law and we say a law chartered accountant why else we no ko be 300 de bi e ka ba ko nam so wura enye yie udi akwa be bokokro a na da so te fa ko oba de fa ba ne nche amen obi so ni boss ba ko pa na e dey na fa sani pa no tumi bi ta na chi apa ebi ta na chi obeyi biribi wa sase so what to sama me kai fatu abrabon fatu ni abrabon fatu mami abrabon fatu mabrabon ekosai eh mi ani mi no ese wiase we no ayabedum sese no se wambo ni amere pa na de ma di agora me se ye de wonum bebutu fom ne ye botraw me se ye de anu ma da bebutu fom wonum bebutu fom se ne ye botraw ekoba osuri yakopon kaenda amen na onyankopon ti asefo osese ni tumi bienti sa onipa how to say de ya na obemu pa no hana firi nipa no so aba alutina me ye bompa ye oba de hu ya mabo amen owura bi wa ha ni mo ni din o sha brabase o sine ma koso kwabruchire kwaso abibie koso so they say was one day because say there be was that bay ko ball wo ya no ye no me mrante hia on Sunday ko tentro mpo Sunday special bono ana obi ball no no head o si de hu yan say ma me de nsa abeta mo maso e firi ho nipa bia utumi wa hana wo utumi wo ha mama so yes edimu abosoma asem anim no sabonsam sem anim a obi ehu ana ahoye nahi ohu a ko bia nipa mpe wasem ya sem anim ai so ja se aba oti yewo hu bi wasase we so a osaya de so ja se yes so wanya ojakopon de no a ebeta wachi amotimati de saya de no so a untimi so abada tabi de se mi emibere na otumfo nyankopon a oye tumi nyina ewura no obepoa ye ne timi kunkoye nim onfa bone nche amen so nyankopon ba mu a ebeye yie ana wonyini ejidie bomo beye yie ejidie dia be bompa ye mesi ya be re e be bompa ye shiraka nyankopon de da amen wuda gaga wuga so kura mesi ya be re ye be bompa ye na dia wo ba ko sia na wo ba didi asan no waba wa ko sia na wo ba be di asan no ba bia wa no wa yu ho afrim ba bonu wa yu ho afrim meso wa re wa yu ho afrim ba bonu wa be didi bia wa yu ho afrim wa wo paduane akopem sa wo tenya no twitwire su kwa no paduane adi opaduane adi enye ya juju dupa bia tianio dupa bia me gina ha ya me my dance ano enye fiti ala me ya di no ma chi ne kom wi ase papa yampa abo ma fast 30 days mielu 60 days yes no food me first one ko ba me yiri bom me say no osu madane nka se metena ayisu a WC mo friends WC so a na wo me sempane tena so sia na wo me sempane kam
wu ekaka kire bi kame wu asadi 1 year am say no dia me hwe no me sanka me sako and am sako another 30 days aduane nim sisi sako bomba yesa anu me sa ba ye anu de sa me na mo santase nti bedu ye no ya wara me ne ko santase anu de me wo hwie wa fedu ye no na akase ombefafu me film paso ba hwe fom akase jase me kan say ye wo nyankopon me serew e ma me kra film mu nko yes I nipa benya asem aka ti mi gina asa mi nyina ha kwa abene ti tu ba bi na ye wura nyame mu a enya se wa no odin o tu ba bi a wo ye nipa yesu kura ba sa so esu o wo se bibi wa ha aba to ba kire kom yes dia ba kire kom so ta say yes na eniema ajanu mu dia wo mu wu kwa etiti nchiri ma no o jago bo tu mi ya dai abayi afuru wa ma ye amen afo nyame adi tumi bi abata ya nchai na twene ma papa bre ehira ka nyakobo ni amen Israel for ebro nyakobo ma Moses ko yi wo mo no omo de enije na firi Misrim o omo de enije because omo asum sam finhia a headline ni chesanya sanketo wo ye di wo munya pa to omo ko nyina omo de enije na ekọ omo de enije na ekọ omo de enije na ekọ afidie mpo firim ya omo ko pie nsuo bi so edie ni nsuo yu ha anafo a eni awieye atifi ni awieye apo ni awieye no omo se na yewu Moses say we are dadafo pa won kan ko Moses onye usi nyankopon na aso won se bra be yie ne nti e be pie eso ente se so be de yakọ nyankopon otumi o yes brother me say e ma wo pamu muta what botaye bia wo de si woni su bia di nyankopon di what na e bra e mu aye den ni panyina ni musa wo ultime nsuaba no sa wo kai nyankopon na boni dia wo yan sancherane wo na man sancherane me anda amen nti Moses Israel no we hodum Moses ya hodu no ene ya woso no wo wiem wo sa me na Misrim fo no so ba eba ene Moses bomba ye ene nyankopon Moses Pumane kura wo yede Pumane kura wo yede Ishiraka nyankopon di da amen Isaiah chapter 14 verse number 15 Kase mo mame me say abrabon wo yi aye bo no tumi bi ya dai tachire Ghana for yes yango say yango be 40 million ana you know 40 million yes I catch for yes 35 million 35 million 35 million blast for o me say o me do say is on say has for goalkeeper no be chance is it what them na ni nada we can blasters one They say over start here for play. So what you say? Yes. Over $2. We don't boy. Ya kaya good in some. Ya na Madagascar. Has what ya? Be 2,000 no quite piano kakra. 300, 200. Na Madagascar on a day. 500. Would you have a pamo? A pamo. So what you say? Yes. Has a brand here. They say Ghana Blasters one of the first goalkeeper. Apa. No 2 minutes tanachi. Yes. And Madagascar on a day. Dworo mu nyina chia ya no. Wori 2 minutes ya kese cha da fo no. Ndeso ha dai wo ka mo hye. Ampa. On a first keeper. Mfa braba we ni agro. Debi. Shiraka nyameni. Amen. Oti Yehowa Nyankopon. Owo tumi. Ampa. So sufre no a. No de 2 minutes bi abebata ho.
na ɛtwe wade pa brɛw oba de fa ba ne nkyɛe amen dɔlɔfoɔ yɛbɛ nyankopɔn nkyɛi ɛmu aba mu kɔso agye nyankopɔn di wate na hwe wabrabɔ yi amen amen Exodus 14 verse 15 yɛn say Exodus chapter 14 verse number 15 what say na Awurade nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ nti Israelfoɔ akɔto ɛpo kɔkɔɔ yes ɛndasoɔ nyinaa asa ɔno nso ɔmbɛsa akɔ Misrim akɔyɛ adwumaden ɛna Moses bɔ mpaeɛ yes Moses bɔ mpaeɛ ɛna Onyankopɔn ka asɛm kyerɛ no kɔ adan na wusu frɛ me Moses adan na wusu frɛ me ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ wɔnkɔnkɔ w'anim ka kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa sɛ wɔnkɔnkɔ w'anim wɔn mu nka nkɔ po kɔkɔɔ no verse number 16 kɔ na wo deɛ ma wo poma ne so hallelujah amen sɛ matumi wura ma me bɔmpa yɛ ne Nyankopɔn fa deɛ woyɛ bɛ Nyame fa tumi mbata ho aba mimi sɛ Nyame adwuma me yɛ tumi mbata me ho ntimi wo bie no wabɛtumi ma challenge tumi takyire sɛ yɛsɛ yɛbɛba kɛte wɔ yi a ɛwɔ deɛ yɛ ho a wotwu mu time memenya wonya so ɔte aseɛ yes nti obi adwuma bi a woyɛ biaa sɛ woyɛ driver sɛ woyɛ business man sɛ woyɛ traveler wotu kwae wotɔn wone obi na yɛ adwuma woyɛ ba adwuma obi a ba adwuma saa yɛ promote no da baabi a woyɛ kwadaa tumi bi ntaa wakyi yɛhyira ka Nyame ni amen wɔka sɛ Exodus chapter 14 verse number 16 wɔsɛ na wo deɛ ma poma ne so pagya poma no na tena wo nsa wɔ ɛpo ne so na tene wo nsa wɔ po no so na ba ɛpo no mu mmienu Nyankopɔn de ne tumi suo tumi so na nkyɛn no deɛ Nyankopɔn tumi suo mo yɛnsuo Nyame yɛnsuro no ɔba de fa bɔ ne nkyɛn amen masa asase wei bibi wɔ so sɛ yɛsɛ yɛbɛgye Nyame adi a Onyankopɔn ne tumi so so ate aseɛ aba nti ɛmfa biribi a woyɛ nni agorɔ sɛ Onyankopɔn na wogye ne di a bata Onyankopɔn ho yie kwasɔre tua wo tithe bɔ afɔdeɛ yɛ mpaebɔ ɛno ne yɛdie kwae obi a ɔnkɔ asɔre biara wobu sɛ ɔkɔ asɔre biara na ɔhwɛ w'anim nti ɛyɛ Charles mekɔ Roman obi a wobu sɛ ɔka mekɔ Roman biara ɔbɔ ɔnkɔ asɔre no do ɔno ɔsɛ kuruma ɔboa ɔnkɔ asɔre ɔhyira ka Nyame ni daa amen yɛkɔ ɔsɛ Exodus chapter 14 verse number 16 kɔ na wo deɛ ma poma ne so pagya poma no na tena wo nsa wɔ ɛpo ne so na tene nsa wɔ he ɛpo ne so ɛwɔ po no so na ba mu mmienu na pa po no mu mmienu na Israelfoɔ no nante asase pɛsɛɛ so fa na mpini mfimfini Israelfoɔ nyɛ dɛ ɛnante asase pɛsɛɛ so ɛnante asase pɛsɛɛ so bɔ nsɛm Nyankopɔn nsɛm nti sɛ saa mpabɔ a yɛbɛbɔ yi baabi a ɛkɔ ana no Onyankopɔn bɛbɔ kɔ atoɔ ma nipa bi amen nhyira ka ne ba amen obi nyɛ nimonyam Nyankopɔn bɛfa mpabɔ nso ayɛ dɛ amoa nimonyam obi a wɔwuo da wo so hwɛhyeɛ da w'anim Nyankopɔn bɛfa mpabɔ nso ayi hyɛ no afiri hɔ ɛde nkwa ka nkwa ho obi a berɛguo da wo so obi a bɛfa mpabɔ wɔ so ayi berɛguo no ayɛ dɛ afiri wo so tɔn obi a saa na ɛfrɛ no tɔn antɔ wotɔ adeɛ a yɛntɔ de adeɛ ma no so nkɔtɔn mmra sɛ yɛ dɛn bɛbɔka yɛntɔ Roma ayɛ ne sɛ yɛntɔ nti na ɔmu a ne ɛtɔ baako no wadi nti obi nneɛma ɔbɛtɔn bɛwie ne wasa ayɛ dɛn ɔde sika no nyinaa wie wɔdi ne nyinaa nyɛ de obi pa no no o dabi na yɛhyɛ berɛ nkrabea ɔbɔ adeɛ mfa aba ne nkyɛ amen enti yɛba Onyankopɔn te asefoɔ nkyɛn so ɔte aseɛ sister mese nya kokoduro meme akoduro mede akoduro na ɛme nneɛma o kodo na mede yɛ me yɛgyina ha yɛna o yɛna wokɔda dabi
Run for Banancha. Amen. One, what's not here who say? Mishabra Bassiano. Maybe MP, my brother Muda. A dabby inquired the crown of Kuba, about 4 cool. Inquired there. Who's why inquired, they just was yes, the money at day. Maybe attractive. That Ukrana or Bogo Kramo was a Ukrasa won't cafe. To me be Antawaji. Bonia Yausu. Bibian, yes. You should have put that. Amen. Remember, Bama, Namity Profum. Would it be a quadruple in America? Or Koyano? He says, Uncle Baba Fat, it be an announced for be an answer, a bush and phobia to a mark on why yet. Or best, and I don't go for the Mokoy. Father, you count. Now, or buy any big Yano. Now, I will host some parents, they look as I no pa. And near my mamma is so good and busy. Near Mantinti busy. Busy, no mamma born Nigeria for Duku or Copernicus. Now, Papa is in Yaman and Usi. Papa and Timan Sifie. When Timaya be and Mamma and Sifie and Papa Nabetin. The choir Mamma and Papa Fason. Yes, yeah. I've over time, I knew 2 of them will be 2 of them. Women when young folks say, well, she and Yansem, come tell me coming to move. When she and Yansem, ready, who am about? Amen. Yes, when your baby's here, Bobby. What? Yes. And then I'll quite be a Biamawa, Bobby. Now, Obinum that chance of Boa, when young boy Dicard or Bokwai, or the Bokwai, and what you have you into Kwana boy, and Nipper fast one. Now, who did you, Massy? Musiana, sir. I think Buana. Menema yere for no. Answer. Maybe I said, you don't answer. Menema Nipana war. Nipa. Has come in Pibia Tigra. Menema Kubisa. But watch it. What time I am starting to school is now, you're white. What Papa Bob was here 12 now, you're white. No, you are. And first I didn't do to David. Menema yere. What are we about? Amen. Messi. You have a bumpy. You have a bumpy. If you could sell a copy of Memendano Pano, and yet a Diana Semo is that. Yet Diane. Young boy, see a point pan, my bed sure. As you are. Young boy. They would do more. Now, Bema Swap at the Yasan Waba. May you, Mamma, watch in a come. No, you have a poamo. Hallelujah. Amen. Monsieur Mayada. Oh, you are watching a common young fire day. Abba. Yeah, you remember the command what? Yamu, ma, or ma, was a common do you. Now you're supposed to be through. What was Monsomu? You be so, you also, or be a man's soul. Elbapayama, Obato. Amen. When near Maria, a beautiful quite giant. What? It's in 1 minute. Not doing a persuasion. 2 minutes fun whom my battle. Short as here. Yes. Not intimate. Yes, I back as I think that be on one because I wish you be an Obama. Casatente. A Tiafaso. Tiafaso. Amen. What was I? Exodus chapter 14, verse number 16. Now, when you go pon catch the Moses say, do you work at Moses say? Ma upomano so. Pajapmano. Nothing was our ponoso. Nothing was our ponoso. Never mumiano. Ne pie a punumumianu. Na Israel for 9 years as a person for punim fifini. As a young and one. It's one of the young Korazu. The one young Paul. Messi Yanni abandoned changing now, Mummy and Yini. Yes, Bruno. Was your agility near the home button year? Abba. Or dear bedroom peppers will be. Abba. Amen. Some good work on a dowswa. Obey a free so. Yes. Amen.
Amen. Verse number 17. Na medie. Share. Me primitive for akoma. Me primitive for akoma. Na obedi wanchi. Na obedi wachi. Na masamanim nyam of Pharaoh ni dom nyina. Na me Nyankopon mere. Masamanim nyam. Masamanim nyam. E wo Pharaoh ni dom nyina. Pharaoh ni hwan. Ni dom nyina. Nyankopon otumi o. Otumi. We dey man so ahwe ne me hu bebre. Yes. Adana me kana kwaje bank sika 500 million acho bank sika be ekobe 30 years ne sika duro 500 million. Yes. Liko bi adwuma na adwuma no guye hwe bank fo no bank fo woni nyina so a mukas baji sika enko o mu sika ye utimi mfa ni o obetua wo kura betua. Nti ka se baji lo wa hu se wo nyina so so de ase amba wo da bi si wo de sa tonsu amfa o meton no de ateka no medika ka sa asem na agere. Yes. Emfie na ne ensan kwaje bosea Dabi ehira ka nya medi da. Amen. Yaka na medi ye hwe me primisimfo akoma na obedi wanchi na obedi mu achi na masamanim nyam wo Pharaoh ni dom nyina na mayadai masamanim nyam nana otwe kana ha obu a bia wodam bia no sunsumu proceed wachi sunsum police yo sunsum police yo sunsumu soja sunsumu security bia on asonde man wo mayo wo ba no ogina kwaya no upie ya no osa ba bia be ko bia sunsum fire service do wachi ache tina bema bia bo ababo so ba ware wa hu de be ye atena ni so wa pamo oba nyu man say wo na wo be ha da ama be ma do tonta de ama be ma hye wo Dabi wo ya san say won krabia nye be kana kwa kire mu onu ha dai wa siesie dem ho nyina o tonta za to kamu to shoe to shirt akese to che hu fo akese won krabia nye to singlet ya wasa buru wasa ka ho aguso krabianya sunsumu police ya dai edi wachi di watani wani mo ko di wachi so ta say dia dia eya wo dia no wo ma won sanka ba bia honya no mo ahode na wo ye adwumafu ho ti ni ya be bom paye sunsumu police shaka yakopɔ di da amen ye besra yehu yakopɔ so ta say yes when the boy ye dia ba sasi so na ye ti na nyeye ani ekosu e ba bia enye nti say ya kaye nchi ni e bom paye dia won kaye amen e wiase emunkugu abre ho yase ya abre bo munkugu aya mama nkama sem no bi nyina ba start adwuma baako adwuma na mo start ye no awo wani da fom ono so ni da fom ono de sa adwuma no a e ba be di yie na sa adwuma no so e ka ba di wo mu iso ogane kwa bijan ogwa bijan yase ye wo yako ba fa ba ncha amen hoja se o sa empabo mu tumi ni so sa na eja no so a na pamo ne mabodi firi ni panchai ndobi a yakopɔ tumbe pam ne mabana funche bia ne tumi na yedai ade no wa be bataw ampa dɔro bataw ya egado ekira wo kwai de obeye bia na hya se ade na yeye abrichi tifani mani agro yes mo ni mere na etimtim ewo dwumadi aye bedie mu se obere na otwe baako ne wia osa akoto ade wo yeso yehu kaenda amen Israel enienu da so yes wo ni so mo wi yaba ba se na tumi wura na yedai wo to tumi no ebe bata Israel fo nche ampa amen ko na mesemanim nyam won Pharaoh ni dom mesemanim nyam awo he Pharaoh ni dom nyina Pharaoh ani ni dom nyina ene ne ntiase nam ene na ponkofo no so yakobɔ na kan yo yes
Hey, obi ha. Obi sha oba. Ebia wo ni pa bi wa konto no afran bi abla. Me peska ya djuma me peska twa bi a force. Osbeli e say bi os 4,000 5,000. Oh next man the Bible. Wọ́n ní nànú kúrò ká next man sọ wọ́n bẹ bẹ̀rẹ̀ wọ́n ọkọ ìdùnnú ma náà kò ní problem. Wọ́n ti ní yẹ yí na díẹ̀ fìlẹ̀ ìdùnnú mu. Afofra ọ̀hẹ́ ọkọ sáà. Àwọn yẹn ní sẹ́lẹ̀. Lẹ́kọ̀ọ́ bẹ fẹ́rẹ̀ 10 times wọ́n fa da. Wọ́n fa. Akọ bi ba amẹ́nkyẹ́ ọ̀sẹ̀ mẹ́ prophet mẹ́ mẹtìmí sẹ́ bíbí di mẹ́kyi ọ̀sẹ̀ obi bí edwuma ọ̀bẹ fẹ́ mi bí yá no ní nípa kọ́ edwuma gu. Yes ọ̀sẹ̀ mẹ́ obi bí edwuma ọ̀bẹ fẹ́ mi bí yá no ní nípa kọ́ edwuma náà gu. Bibi di n'akyi. Yes. Ẹ̀rọ sọ ogun kò fọ́ edwuma ọ̀sẹ̀ directors mako phone mẹ́gu wọ́n mọ́ edwuma náà mi sẹ́ ampa. Ọ̀hẹ́ wọ́n wáyé kàkàkà sáà bíé wọ edwuma o. Adwuma ne kɔ so obi akɔfa no bɛyɛ adwuma no bitin adwuma no gu nyame tumi nka wɔ ne mu ase no be gu ase ti yɛmfa nneɛma nni agorɔ dabi wɔte nti obi a woyɛ pian ɛwɔ asase wɔ so bian sɛ wogye nyankopɔn di a na mpaebɔ nnɔɔso yes na onyankopɔn tumi ne mfa ne ho nyɛ dɛn ɛmmata o aba hyira nka nyame ne amen yɛkɔ Exodus chapter 14 verse number 18. Na mizimufo ni nyina behunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn na mahyɛ m'anim nyam wɔ Farao ɛne ne nteaseɛ nam ɛne na pɔnkɔfoɔ no so verse number 19 nti ɛbaeɛ ne ɛyɛ bɛbɔ no Onyankopɔn ɛbɛhyɛ n'anim nyam ɔbɛhyɛ n'anim nyam yes awo tumi bia ɛwɔ busua mu so busua bɔne a yɛbɛsuasua mu a ama nipa ehu na mane busua nkontonchi bɛyɛ last Sunday Sunday na mpiji bɛyɛ ho ana Saturday no a Sunday no Saturday no piji bɛyɛ ayɛ ka no bɛyɛ ayɛ ka no bɛyɛ na ɛwɔ hɔ ampa o ɛwɔ hɔ bɛyɛ hɔ ampa yes na bɛyɛ no emfiri wiase da kɔpempere wiase bɛkɔ wiɛ bɛyɛ mfiri wiase da na olu yakɔfa bɛyɛ bae dabi o sɛ hwɛ abibifoɔ onyankopɔn no ɔdɔ yɛ paa o amba ne nyankopɔn dɔ yɛ nti na asase ɔbɔ yɛ nyinaa na ɔto no bɔ aseɛ deɛ no wɔde bibi ebuo nipa biara ka yɛn ho sɛ nkɛyɛ mɛtena nokre bibi ebuo nipa biara nyame de bi ka ho sɛ mɛtena but ɛgyamu di kan bɛtena asase no so ɔmo ankae nyame dabi so ɔte aseɛ yes ɛna ɔmo fa aboɔ nnua ɛmoa ɛde ɔmo yɛ nyame so ɔmo bɛsom ɛna ɔmo de bɛhyehyɛ emusua no mu ɛna onyankopɔn saa na mo ayɛ deɛ a megya ama mo ahombɔne na ahombɔne aham na bɛyi abɛtena busua nim ɛde ɔsɛ busua pani no ɔkɔɔ bosom no hɔ no bosom si hɔ bebree ɔbɔ ne ma ne wie no nkɔmfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ abosom no si ha no de ɔpɛ bi asom nti baako ɔsom no ɔka kyerɛ ne sɛ abusua pani saa abosom no a wasom no ɔbusua no a wode bosom yi kɔ akɔdua no ɛmɛma bɛbɛ busua no mu nyinaa wɔn bɛnya sika ɛnso obi ntumi nware ɔbaa obi ntumi nware yɛ nipa bɛbɛ busua no mu yɛdeɛ bɛbɛm nanso nipa nyini nkyɛ wɔ busua no mu wɔsɛ mepene so gyatom ne bɛhyɛ busua fie di kan nim ɛno so ɛyɛ honhom nti wɔde bɛhyɛ mu ɛyɛ nyankomade no nyinaa wieɛ no ɛna tumi bi firi bonsam nkyɛn ɛbɛgyina ho ɛno ne bɛyie no ɛno ne bɛyie no nti obi a wɔtea ɔyɛ bɛyifoɔ ne bɛyie nya bɛsɛ 400 years 400 years bia o nipa bi bɛyie no afa nipa bebree so ayɛ adwuma ama mo awu kɔ nipa wu honhom ngu nti sɛ obi yɛ bɛyifoɔ paa owu a yɛde na hyɛ fridge mu koraa no bɛyie no kɔ hɔ kɔkɔsra no yɛkɔyi no bɛtoɔ sɛ yɛbɛde da no a ɔmo mɛde da funu no bɛbɛbɛdi adanse akyerɛ wo sɛ obi wɔ kɔ ayɛ ne ho adwuma a na honhom bi ne wodi asie amba yɛde wɔto adaka mu ade wokɔ samampɔm na bɛyie no si adaka no so wɔte adaka no so na ɛno wokɔ samampɔm wɔ nti yɛde wosi amena no mu a yɛbɛkata soɔ no na afei bɛyie no twa n'ani afei abusuafoɔ no ɛwɔ hɔ no ɔmo mu gyina mena no ɔpɛ deɛ wobɛtumi akɔ wura no mu nti obi wɔkɔnya no bɛyie wɔ sie amba saa tumi wei
tiri mo dene we was say we good panimase o tiri pasai e wa brabom we the senior we want to tiri paso went na Yesu be wi asese obesebo nsam nyuma ebere ni o odofo we see and Bible way fa wo mu what we hope you down so amane bi down so niama di so wontimi nye e kai bam perfume yade ayeko a enkoro onkugu ai ni awiya ya woni mere Onyankopɔn tumi be bata ho so Onyankopɔn tumi be bata ho a ɛno na be bere ahombɔnde na ase na be gye ho wo hye Kristo adumonyam ehira ka ni da amen Exodus chapter 14 verse number 19 what's I anu Onyankopɔn bɔfo odi Israel dom nanim no nti eba sa no Israel for mu konya no bɔfo bi di wo manim yes nti atamfo ne ba no bɔfo no di wo manim no atwen ho bedi akire e bedi wo machi na mununkum dum na efiri wanim ne begina wachi nti mununkum do na edu ana dwana so kane ana be di Israel for na chi na ebefiri mizim dom ne Israel dom ne ntem ene be si Israel ene mizim dom ne ntem ene mizim dom ne ntem na eye mununkum ne esum on say de Nyankopɔn be yes nti mpaibom ene akwankyere na ewo mu no wo abɛhwɛ ho yie obete wo ne ahomone ntem so ade ase yes de di unya no obeyi na firi ho no de dia be bata ho wetin na me ye bom paye eya kwankyere wade hu ya mabo amen ndi nyame ba mesi we akoma kese ye ni abere ne wa ebesi ehu Nyankopɔn ni monyam yes so ade ase yes ndi wo so wo tie nyame asɛm a wo ba na so hu ni monyam ni bi amen ko kakra na mununkum ni be free mizim dom ne Israel dom ne ntem yoga na eye mununkum ni esum na so na emma han anato edu anajo ana so kane a na ama yenum antumi amenye wenum anato nyina o so amana ntima amai mizim fo no o se mununkum no be si ache nti no mizim fo no ntima amai Israel fo no dabi anajo mu ne nyina nya sa wo kai ye ne atete hayi bebre omoda na ho bi no mabeda bebre odana tumi bi na beda na say give me frame Africofo di also ba program go bi also no de omo na da ma osara na se hyehyɛ no bibi wo yase o na me say what say what say spiritual marriage no tumi no ware no de ma da ma e say masiye me samako ba physical na me say ne bra ate so tumi no wo ye 40 pa one abere wa wadi 80 years no da so ne da abere wadi 80 years ana de fry ya hwemere weba 80 years 70 years no da so ne da one da no nya ware no nya 80 years se wu ya na se yin Nyankopɔn tumi a won twene ho da e feri sumu otumfo apa so ja se yes oti ye ba free Yesu tumi na ye free tumi ni wie na sane ba tumi bia ni asase wo so a obetumi gye na ni mo tumi ka to se boa hu yie mfani ma ni agora dabi wenya cross asem se me koda cross ase nya cross senu ase ho kra no beba ye ba otwedi ampo Nyankopɔn anim yes amen kakakra Exodus chapter 14 verse number 21 what's I na Moses tene nsa wa pone so Moses tene nsa wa pone so na Awurade Nyankopɔn de afuoyam pama dendenden na Awurade Nyankopɔn de afuoyam mfnama dendenden afuoyam mfnama mfnama fure afuoye yes abi awie pio se mla na manya adwuma bi ma no wɔn yɛ ba ne nkyɛn no yes nti wɔbɛdu ne nkyɛn ginity so that's it yes deɛ twam no mani twam nkɔ wɔn na yɛ bɔ mpaeɛ no hwɛ deɛ aba w'anim a yɛ no mu kwae yes nyɛ kokodo wɔ Nyankopɔn mu yes wɔ Nyankopɔn tumi te ase ɔbɛdeɛ kae na amen na Awurade Nyankopɔn de apuoyam mframa dendenden bɛɛdɛ ama po ne kwa anato ne nyinaa nti otwedeɛ mbɔ Nyankopɔn de apuoyam mframa no
Milo. Sugar. Sardine name pan no say. Jeya. With that break faster. Or break faster. One win no pan one. One man say jam. Na dia say go me question ko bla. Shit ya bobo so di dia pamba bi atena kra. E wa na dia ba. Wa na de wa. Ura hu ya mabo. Amen. Yango Exodus chapter 14 verse number 22. What's that? Na Israel for na masase pese so. Oti Onyankopon ma Israel for here dey. Enante asase pese so. Enante asase pese so. Efa poni finfini. Ewia we ya ti ase sa no. Eja. Nema wo so. Akwasi pon. Akwasi abra. Ena nana kodwojasi. Ena ba ko bi ka ho. Na yi wo so fo lai. Na wusu. Omo ya busuafo. Me ya busua ba ko. Is the one take control. One take control. Nya ko ba. Ko na take control. And so omo nyina ya busua. So they say, yes. Udi akura, ibehu bema aba. Nti yaba no, obi a be plan ahwehwe ne de. Wo kura bi no, wo pebi aka ho, do ni bi pebi. So they say, you will be done obase na ni hunu. Say enye say gidie no a, Onyankopon bebo aye. Israel for enye ni that's what that say. Epubeti ba pon man nantim. Papa friend from abra. Ebo papunum na nkrofo nantim. Sase ni yibai. Nencha ne yeba. Yes. Eze akwankyira kase na ne yeba ne mpa ebo mu. Ampa. De yeye kwasi ada no. Yes. Kwasi ada nsuo na ade be kan ho no.
odi ko nya na wo bompa ese e wo Nyankopɔn nwuro enkuguo obu enkuguo no ye de aya brochirefo coat na hyewo on coat abochirefo hye na awobere no wo hanyina hura nte se de ahyew ai se kapu na se so ni kanwa no aka che Nyankopɔn se wonya dai onwuro coat no onwuro enkuguo coat no mfiri ho onwuro nti wo guri so ni kanipadu nyina wi a na agye wo sra no a no bompa ye se Onyankopɔn sra wo huhumu wo sripa bi a woni nkuni mo huhumu a entimi pie hunamu da debi so usa obi di nkuni mo hunamu a huhumu no wodi nkuni de ni bla ensia mu ne yebedie yehu Onyametie amen amen ko Exodus chapter 14 verse number 22. What's that? Na Israel phone na masase pesa so fa poni finfini. Dom na sa pesa so mfa poni finfini. Na ensu ni ye won fa so woni fa no won benkum. Na ensu ni ye won fa so won bonku no won nifa. Verse number 23. Na mizimu phone ti won. Ti mizim masa se bonsam wura obi mu a ana odo obi ye adwuma a onsuro bibia o. Ensanchiro Nyankopɔn ye nyina. Mizimu phone nsuro. Na ono so ene ne nkrofo tie sipo no. Die chiri. Pia kase wo mboni ewura obi a wo sobon wo. Wo sobon. Wo ye sobon papa. Onsuro he. Kise na nimo ogu ase ansa. Yes. Wurade ka bo sima ni mi ada. Amen. Ka ka bala bi a ho sai. Na mizimu phone ti won. Mizimu phone ti won. Na wodin wati ko poni finfini. Ana odi Israel for na chi. Akwa poni finfini. Akwa aponi finfini. Pharaoh ponko. Pharaoh na ponko. Ene ne ntiase ya nam. Ntiase ya nam. Ene na ponko fu nyina. Ene na ponko fu nyina. Verse number 24. Yaga na anopan sera bremu no. Di ahomache no. Awurade Nyankopɔn fa wotani mununkum tomo. Hallelujah. Amen. Wasi ye wo Nyankopɔn ye dai. Afa wotani mununkum tomo. Enti pabonu wo Nyankopɔn be fa wotani mununkum do ye dai. Aba be hwe. He, sabiro bi de kuremu a. Obenne ansan no wo. Ampa. Mena me ka kire wo. Yes. Sababa waso no kuremu a. Mo se wo baba dam ansan wo. Amen. Eja be so anyankora je. Waso na wo ye ho a obeka wonu masam. Beka wonu masam. Bayi kwasia wa na wo ye ho. O ye ho. Beka wonu masam. Bayi kwasia. Shiraka Yakobo Riga. Amen. Mesi every way na see anybody. Who's every one obitimi invite spirit. No one spirit needing komo. Or first spirit is na spirit na ba no net was say. Ampa. Be say me life no me could do sal level way. Me am use me private jet. Me see fie be be okumase, see be be won kan. Me see me kuro mu dai obi ensi bi da. Be say me to fie America, me to bi wo UK, me to bi wo Canada. Was say was yan. Ene me so me hia virgin for mako 7. From January to December. Was met me the aba. Also the banso am de be ma. No ne din komo say ya. Edobu asika no, nya say de wan ye adwuma na eba wo. Dabi. Wo baby a obekọ no, ne sika ne guo. Na kofa. Dollars, pounds, euros. Uni pa ka moja tugo. So that say, what say ya nyire owo mpai bomu a, ye hu nyame anu mo nyam. Yesu, opaso dim bo sanso nkuni mu no, bompa ye. Dunyane ma ebere ni ne, mesi obi a wote happy mo ni mere. Na Ojakopon fampa boso, wo ritumi adi, wo kanana fampa so atogu, wo jeni fa wodi aba. Yes. Ishaka nyamiri. Amen. Exodus chapter 14 verse number 24. Yes here. Na anopan sera bremu no. Awurade Nyankopɔn fa wotani mununkum tomo. Wo jani mununkum domu. Aba hwe misimu dom no. Hwe misimu dom no. Na oma misimu dom no ho yira won. Na oma misimu dom no yara. Ho yira won. The baba we nipa bi hu ba yira won. Amen. Nipa bi hu ba yira won. Amen. Emre bi mikrom. Me kwa na sa me afana mission preaching. Na so for you me say me preaching. Preaching sa de hu is answer eja me na ba ko we be ma. Firi so no be hwe hum. E won pa bo bia o. Ana won di mi ka ko bompa ya ma na to mpagia no se adai. O se mo pa ba chiche o ma me. Timbichi we no be no for frame say wona na se empa. Na me say me na me ni ase bia.
nti me numa de kura odo na ya osem mpache bibi obi ase o bi obi ase me sa ko me kuro mu ha eno me ne original pastor Panitimoto ne ko ye eno so me ko no mo se me preach aso dem o se me preach ye no na tumi bi awura nipa bi mu se o me bɔ me so ti ase no mfa yade me to me so nti o so wo ba no ana bɔfo be gina manim sei ana bɔfo no bɔ no de free ko mo no ana bibi tisi no so ana o kira numu asam se e bia na me preach no ana homone e wo aso dem ka bɔ mu suma ne se o me bɔ me mfa yade anya dai ento so na bɔfo abɔ no tim bedu kuma sam papa frɛ me sa sam wasin ya me otumi bibi o wiase o yes bra nti de wo yi bia manyango pɔ ho mo nya dai e mata wo ho e de fɛ tumi yes what me do munkunim amen amen ko e be wi outside na onyankopɔn ma mesim ndom no ho yira wɔn na wo hwehwɛ wɔn tia sɛ nam nan no hallelujah amen onyankopɔn ma mesim fo wo se wɔn no nyankopɔn te asefo yes ni sisa me se wo brek akra wo ya aka no emfa nyama ni agoro ye be wure nyame mu if you consider copy me that opa adaje nim me se abara be wure nyame mu uye ho a animonyam wura no obayi na animonyam di a kyerɛw nti ebrentimi nto aso biem okay onyankopɔn ayɛ nsɛnkyɛne we ma ɔman ne yɛ dai ɛkɔi ɛma okumatamfo no amba ɔmo sa atwa kɔ Jeriko no na no Jordan so no so ayiri ɔmo timi ntwa nsuo no wa na ɔka kyɛ Joshua sɛ frasɔfo no na ɔmo so apamadaka no fansi nsuo no ɔmo so apamadaka no si nsuo ne nsuo na we na Israelfo na twa tumiura ɔno ne yɛbɛbɔ ne din no yes nti nyame ma ne mu bibia timi yɛ yie nti ɛnema bia firi wo nsa a wodi ho awerɛhɔ biara no gyae yɛbɛbɔ mpa yɛ onyankopɔn sɛ ade ama wo awurade wo yɛ nyinaa mabɔ amen ɔfia bɔ ne nkyɛ yɛ amen wɔn kaa yɛ sɛde na dɔ yɛ teɛ amen nanso dwumadi a yɛbɛdi yi sɛdeɛ tie biara no ɔmo yɛ hu n'animonyam amen yɛnso yɛnhyɛ n'animonyam daa amen True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abowon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ban, Kwaubi Bosu B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyame nipa Jumade nyina sini naso, ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025, Anaponon Kron ekosi Awia Nom Yensa, Debia, Asemche Daso, Yeyifi Joshua Nguma, Etie Enum, Niyimu Enkron, na Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ, ene mamuni Mizrim and Super Afrimuso. And until we friend our Gilgal, the Bessie and Nayara, Kwasieda Yumreno, a deliverance session, and a mega watch night no so, a Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi. Sharon Suse, Jumadi Yinechi, Ukweda Biasu Yempaibo, and Dano, Betel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311, Najin Shemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisubu Bunkonia.